wa fidie na to TV no so kwa wo sa adan ho me so se nyantobo ase na twen empani bu bese so okoto si yetu obi tu ne bafo a teta baabi na fa futu no bi to kotodwem na daache sawo bibi sa to a wo so akoyi de otie ni bi na de ahye ho den minia nyantobo ase adenti na wo bre me pato ma me fo me number ma wo 0453 011 926 0453 011 926 me pato etiefo a ana hwefo a mo hweme me pato me to me nya akoda me wo yire me madoso we otie o ya me ba wati ase me ba otoso me yensani enu obi fira enu o se papa sister na ne ba na me se me ba no o se papa na so me hu animu a sister small in face big in bones me nya amadwe se mewu me nya hu me nya nkoi enti na me to sa no empani ko amekobi e se me ne nkora na ebo me nya free system no mu Ghana for enchani a retire me so retire me nya yie afa ko na ya hye me jesi ti afa na match me bebo ne yie ti nya nto boase minia me ka no kro bi a kire wo hwane me bi wo wi ase a aya futu sem but yanka anani pa muade ani pa nsoro nyame enka ne na nka ni pa buade na ni pa surade but na ehu ni ho esoro nso ni ho na meme nsem a meka me do be ko deep meme spirituality no and na one na serious spirituality one ma sunsum sam aye hu but antisa o spiritual issues aho ni nipa na edini okay nka bible no so onyankopon bo nipa woni suban ne nseso me pacho a wo hwe me wo papa tifia mpacho papa usuro no ana wo papa fro a wo de ani ka na je no so wo fi wa kuma mu ko papa ne nkyai papa ne da ho timi wura ne dem ehu bi ani ho si ate ne amasia ye benyina che me pacho wi asetena eye so simple ba so ante ne amasia e be adenden bi amawo oni a wutie me nyanto bo ase hwa ade ante na nani pa bre medical do bowuram yani e konsuo ho tie ni yo something like say wo ko beach medical do for spiritual marriage and now TV ne radio ne social media so aye hu spiritual marriage na kofa we mini na me breaking news na ma to bo ase obi ko du ba bi ensuo wa na gi nyina ne say e ensuo bi keke ne da ho mini am catch o say ensuo bi e da ho bi ada say personality in it so bi na tinsuo no huru say ensuo na da ho no ensuo no so ye another world aye wiase ufo na da ho so ko jira epo ho a enkase wakoto nsuo bi keke epo so ye another planet aye another world menya nto buase mabo posuoi mebiebie epo ni secret eso de akyerewo na mo hu se epo no okutatumi epo ya another planet e ho na nyankrompo basali adomote people don't know and yes Christianity na Christianity kura dominate babia ya na okasa ye Christoni na hwini wiase na hiri baba menua adu anadwo ese oda na nipadua no eye recycle aduane e wadie ayam kama na ma fresh memories and ma fresh blood ene ne manema na nipadua no yeso che no yase tenase ne bompaye onso bompaye se oni padua twintwam onso aseye me ka sumsum sama kire o menua to bu ase na nya to bu ase na tie me ya nkofo bebre ko epo ho ana awe ho okoko jira epo ho a awe ho e ho na nipa gya wonan menua wo nsura de ho epo na nipa gya wonan na menka eno ho asem menka spiritual marriage ekwa ho fa so ware enipa na sa message wona menwie entitie me ye wo TV won so yamase wo obi da wona meka chosa akonwa metimi obi betima tira akonwa mo yesu oto nkwa won tinene no na ne ho nyina asai obi wa yire obi okunu na so still our spirit be real day ene da wa battle for sa anyway so many years council ba no nko ye asofo hodo sa na won ko ho
akwanche ba na wonyeye mo na woji akwanche no mo na ne ya wi mo obawie minia wonya huru secret no wonim de anti ahohom ware nipa wonim de anti ahohom bia ware wa no obeda e wodayem sperm na wo mo no won value wonim the value of a sperm sabe mamen famra de obeti ase ya ka sperm wa ba ma na so oba ho nsuo so no oba kompem na se oba ne ba ma kompem na sabe mu hu nsu fita na ba no wonim the value of it ahohom ne pe wo mo de wom anointing the spirit be a person wari nipa na so kopo ho aho the saddest thing ya was as we so ne say eni pansua de eni pansu nim bibia wo ka asem ya wonim ba de obeka ro free nyame sister enu ameka o me se wonim nyame dodo wonim nyame too much tobo ase tobo wonim nyame dodo onse ma sofo no o mo sha ase ese no mo ntu kwai da o mo preach ye soronko odi atam no ya ibo to kwa kwa breche baba akum ye no a na adua sesa ade enti na nyontofo ane asofo so mo start wo kumasi ana kro kitwam na sa aniama pempa so no to kwa no akotran kran wa bisa sa ade no secret bi wo ho secret bi wo ho ntira menim nyontoni bi ofiri kumasi ya akwakodu nkran first no preach o say so wo moduku a eyebone wo yo ba na sha trouser kwa sorry eyebone wo twi makeup sa eyebone better no kodu nkran akotran nkran wadane slay queen and what me sha trousers na to tia te say mensam no de to nyom wo to na no nyina na ni achi nyina wa wuro no nyina to agu wo to kwa no say eh sound so better ha mini akuma ba ko na ka che mo say prof so ba wi asenate Ghana ne Nigeria na so anto kwai anko broni ku ana so anko ma wo fro so a sa have bi ho have no wo wa wo nko tie ni ye wo anto kwai na so ba so nyame wo Ghana sa have bi ho na so wo a have wo nko da because we kurase ni wo so have wo abayira tie ni ye wo mentality no renew your mind hwa ba kopo ano no na nkrofo horo ho ba basi atimi wuro na taade ye na aka ne bra ketewa bi na ne pants ene yase pants bi refa na sabe G strings na sane totia abrofo na yasa na ma we yen ya mamre ya coach na ntresa ya coach na ntresa ya yo mamre o ya ni anyamema abi before ya ni anyamema onyankompom ma eye bi before yeah, spiritual beings. I'm telling you. Be a spiritual being. Me do amamen ko rentam kakra. Wo ko nso ho a, de ama ahohom ware enipa bebrebe nie. Onsa edu occasions a enipa ko beach. Mo hwe me no. Mo ta bank ne coastal areas no. Ahohom adokuro mo say twom. Obi won mo anya beach no ko obi wo ko dware nsuo bi mu. Anu na mu anya spiritual marriage no na spiritual marriage no e mu biensa me che wade bi obeti bi konsuo ho wo yo ba na akọrọ ho a ka wo sa apuna da ho no there are so many entities wo mu so your personality o wo mu so your body o from so wo mu mamu enti apuna your mind apuna your wiase o fro eni pa hodo bebre na wom mekani se nipa wonti ase ahohom bebre na wom de nti e kana hohom ne se hohom ya de ahomfo ne nyadai ehunu ba wono de ohun wona wo hu no enti de hohom ne se at the moment abeko ensuo no na abawro hu no e de ba de na atrate be ma no okoso oba pe wo oba nanim na sa nanim de ya ofa wotimi gina so se ne pe anameboa sa na oba bi so timi huru be ma wo se be ma ensuo ya mefe sanka ba me be se me pa anka me pe entimia wa wo hui na sabe oto ayi nkuru atese nkofie na de na mu nsuo ya no yi ka hu sa ensuo na akwakoto mo no ayi obi dia o abusua mumia muade
obi kwa koton suom eno anu so oro no anu ate aton suom twon me pa cho ma me so asem bi ebi ana wo fie bi enu aduadua amango ne sa eniamane ma bi wo fie amango na so ma me use amango as an example wodi amango wo fie enu obi amango na so obi obafie ho wo de boto ne bae wo bae wo ama me bo fie oni amane de odi amango amebo na amane wo fiti anu afro akwata amango nkom no oprogu fam wo wi anu apake de agu bagim no atam no de esi abonte sa nipa no che na oyede ayi onso ya kronfo and the normal circumstances se nipa ni buade a wo pedi e de so obebo de odua ya na se fi ofo amane se me ko do mango me pesa mbeti bidie ya mane kwa dia ohun kwa so okwata mango na se no ote bidie ewi ase pete ma de na hokwa o minia enti sanka kwa koton suo mu a and the normal circumstances will say ensuo na kotomo no there are personality in it ya ohun bi won suo num minia wutie me bia obaji mechinye onse sa abrofo yi kwan a before the mejamo life amamo because bibi ni bia hu ade a ohun tra because of Christianity media me Christian ni hwi ni ho Christian ti hwe me kan okura ti Christian no kura be so o consult hwan ebe Christo so no hwan no consult no Bible so okoto buo nanim wase awurade sanka betimi a kamaku anya dai na bro ajetu mo no Bible say abofo ebe somo no etu anu kwa consult obi dia ene amenia hunu say Christo no so aje Christo ni dia that is not enough hwehwe biribi na biribi wo wiase ke da ya ntuprum e kan okura kirewo enti at the moment abeto nsuo no anka ukojira nsuo ho a dika bom paye sra oduma kuma na oti nsuo no se me hododo me pesa nka beto nsuo mu kakra me sra mi wura ana body bi e wa bia tumi bi e won nsuo mu bia eyam me asumase me ba beto nsuo mu me pesa me dwa na me refresh me ho anya adwumbone ma amasa me ba be yedai me be so bibia hwe na mo me ba be refresh me ho keke na nka owi a wo bompa ya wi o se awurade me da wase na nka oto nsuo no di uni obi ani asem na so wo na akoto nsuo se twaw na wo bunka mo ho a menia eye problem for you menia jeme number 0453 011 926 me ya so no kuma se sokobai petuda Sunday adaba akopɛ na mede hia kwasi adanko a enti so hia me ya me nua bra na odoma kuma ba fam so aboa wo enu ana me ka sikasem me nua so onni sika obi na ka wo so ano te se aboa yi chimpanzee na no chimpanzee ano te se onipa ano na so ntime mfa nka nipa sem enti se hia wa no te se chimpanzee ano obi hu wani mu a wani dua te se nipa na so ka asem bia yemfa minia so pese obi sum nyame yi a man ho ntono enu ntina sa Ghana ban efo obi adwuma first and first obi ka amane ba bi tena wa amane ka obetram na kwani abadie no ohwesika ode be ma no wo make sure se nipa no oba ba na adwuma ofa na adwuma no obedi di pecha amane ho atono sa ne sum nyame o ai nyame sum de wonya ba sum nyame a Bible say ho eni amanfrafo ye atwamu akọ minia what ya mabroni abeka cho se wu a okotiatia gold so ha sister what Ghana ha gold abu wu gold ketwa bi tsa mensa se kwa wu bi da na ko heaven ho no mu a heaven ho na to gold da bonti akwa akofa what say yes me down heaven what ya asase so ya tete plot won fitire quarter plot kro nyes kan tobi na heaven ho na akoto dai mini amekano kura chewo wo nko heavy biare hui omubua aya samado ba bia nananum ko honum na akọ David munyina akogu asamado mekano kura chewo mo adwenya adwuma enti so onya koto nsuo num se kimu a ana uko wro ho na anya ko beach se kim at the moment abeko beach no mini amepa chewo aho ma wo no wo mu su sove yo ho miensa ana wo ensuom ana sa mi yusu apple as an example ukopo no e wa ho miensa ho medikai omu ye personality sa omu ntimi nwari nipa wa asase we so na omu ba wari a
wo mu ware wo mu ankasa ho e wo nsuo no mu ene wo ahohom atoso mienu ahohom atoso mienu wo mu timi ware e wo nsuo mu wo mu timi sa ware wo abonten wo mu ye very powerful and deep minia mechanical e kira wo bra amfani amani agro wo se hwi ni ho oh nsuo bia e bosom me pa wo suffocate wo se nsuo e bosom a wo ti na hwehwina som mechanical e kira wo adanke ni yetumofo ya ka sam nyina che waso adam wi a ya se so obeso nyame ani a je se akobu waso won suom me pa che se adu ko nu suom a hwan ya do ko sha nensa woni mi aka ho o bible na kura won sua ma so fo dada mu mu huri enu ti ni wo bebrebe se mu hu no on tani ya mabi ase aho ma to so mi yensa wo mu dia ne se wo mu timi wari nipa dabi aho ma to so mi yeno no wo mu wari nipa wo outside nko a wo mu timi wari won suom madika ka to se aho mu a awo suom first one wo mu wari won suom won ko a wo timi ni nipa wari ama ne nyeyie ana dia to so mi yeno wo mu wari outside world wo mu firi suonum aba bonte be wari ana aho ma to so mi yensa omo so de ne sai omo atimi ware ewo ensuom esan so ware wa abonten na omo pesase papa menia aho omo ne pesase papa ho wo ensuom na meka yo adatu no omo pesase there are secret in it secret omo ne menia ma me fa me number ma wo me pa cho tie ni ye wo fra me na same ankasa ma amfa ida se me bayi na befa ana se me yire na befa obi fra wo se me pesofo no a me pa to ya by force se chinchira me na me no kasa na enya by force me pa na me fa me mpa me mfa wo yare a me se bra na me mua wo so so ma fa yare na me fa me to me ntra me fie aya simple do pamra na me mua no afa na me so ma bo ma hini nie afa na me so ma hini na ba me di me here etu pa bra na me mua o mpa atenase wo fra me a kasa tente ntoponko enya afa na ba ka ofie nsema kire me tie ne ye papa me pa to ifa na wo ni ma ti o direction no papa me person basic adwuma ne bi papa me spiritual marriage e ba da na firime so ni ma ti o ho akwan kwasi ada no otumika no oba. Distance is not a barrier abusia obi timi free Ghana no afaka no call Lagos wo call Nigeria wo call Kopemmoa asofo na egu Nigeria bi ani o me kan ko reche obrane amoa o papa me person be sika dwuma ne bi e ho akwan ne sai me pa cho fra ya beti ho akwan na de sa ne ma ba ne agire sika de ama o wo bi adwuma ne nkoso any pampo ma wonya sika wotu obra kata nyame baye all night ahodo ufi ko all night be ya nkanye mini ameka asem bi ti o se sika ya nya sika ya emperifo bu besa sika bia so moja o obi fra fa no obeka papa ena hia me ena mo che meka no kura che o se hia ni bia ntimi nyi sika duro ehia wa for hia tell fe me pa cho me na me hia to so brana me mo se papa hia me papa na me bai se mini sika me ndai me pa cho ni sika mafrao enti na no me ka se me kasa che badwema o me kasa che onitifo obi opeso obobra wa asase so enti me nia bra me nchan na odoma nko mfa me so mo enim de aniama wo ye ho de ne de didi agro ni nyira ye sika bet ye nim me na me nim bra na me mfa nkyerɛw na me muaw na bra ba ni nko ye na be dia dance ye na so obusua ni nye ho me nia me do atem me pa cho me number nie 0553 011 926 0553 011 926 me pa cho me break news we ketu abi me ko percent se won suo mu a wo mu wari nipa on so bi won mu a wo bada te na ni bia no no obi abeda me pa cho empire bontimi ensolve sa case ne da sa spirit na wari wa empire bontimi solve da ye wa ho won suo mu yo mu ba wari nipa ani ho mu a wo mo outside ya mo so wari nipa ebi ya bayifo tie ne ye
ba na me kan nsuom de spiritual marriage na nsuom de na ye more so akɔdware wɔ beach mu pɛn a wakɔdware beach wakɔpoano akɔdware hɔ da me nua mɛka wasɛm so adware nsuo bi mu pɛn a me nua mɛka wasɛm tie ne ye spiritual marriage da so no mɛka kyerɛ sɛ memfa haban nya adwuma menim haban bebree menim haban paa ɛnka na me yiso haban ba sɛ sɛ medi hini wiye no memfa haban yɛma me kasama no nya hɔ tumi kasama no nya hɔ tumi ɛnto ba me kasa kyerɛ sɛ spirit ɔne wodi asie no ɔnyaw ampa no wagyaw ɛfiri sɛ ahɔhɔ me ne wɔ mo na kɔ nnakra nna hɔhɔ bi ɔwɔ so ase bia yɛ media wɔte na meka kyerɛ no spirit bia yɛ media mene obi bɛka sɛ spirit bi firi nsuo mbɛware de a ɛne ɛyɛ bɔne meka no korɛ kyerɛ sɛ ɛyɛ total lie anya no korɛ saa tie deɛ ɔmo nyinaa ne sɛ so akɔ nsuo mu a ɛte sɛ asase so a asase nye nipa papa nkɔ na teɛ o yɛwɔ awudifoɔ gu ha yɛwɔ akoramfoɔ gu ha mɛpatɔ so obi twe sekan ɛsiw sɛ na so ɔde mobile phone saa nipa no yɛ nipa papa anaa yɛ nipa bɔnefoɔ obi to mɔ naa saa nipa yɛ nipa papa anaa yɛ nipa bɔnefoɔ obi twe sekan ka ne yɔnko mena wɔyɛ nipa papa anaa yɛ nipa bɔnefoɔ mene yɛ calculate enti saa na wɔn nsuo no mu wɔsɛ as above so below sɛdeɛ de te asase so saa na wiase afoforɔ no nyinaa so te o mepatɔ ɔnyɛ wiase wɔ yɛ te ɛnyɛ hankɔ ne wiase there are so many planets ne dɔɔso bebree enti me nua sɛ wonim wɔ na meka kyerɛ wo enti ɔkyerɛ mɛsa ba bɛtoa sa message yi so me nua ɔkyerɛ mɛsa ba bɛtoa sa message yi so so ɔwɔ spiritual marriage a tumirika bra Sunday na me break ma wo sɛ wo bi to yiri sɛ twam me nua nsɛm wɔ di akyi a mebɛka no yɛm bɛhyew message obi a mɛtiti ne 3 days because I am broad any person sofa e was saa nneɛma no ho at the moment abɛkɔ saa beach no na abɛwura ho no spirit bi a n'ani bagye ho bi a wɔtumi ware wo wonya tɔ nsuo no mu sɛ kim wonya tɔ beach no mu ano awura wo etu anya wura wo mu sɛ ya hwɛ ma menka asɛm kyerɛ wo wonam abɔnte wotumi kɔhyia wɔ baa bi wɔmforo kura wotim wonim ne maame ɛna wonim ne papa wotumi se ne pɛ ɔte wase a wotumi ne twe mpena abra wonim ne maame wonim ne papa ɔnsɛ mo kristofo no a mokɔ deliverance centers no ɔnsɛ ɔdifo bi tumi bɔ di bi kyerɛ sɛ ma wo sɛ wɔbi yɛfrɛ ne sei wɔno na ɛyɛ sei wobɛka korati w'adwene mu a deɛ ɔbɛka ne sɛ mebusuani bia ne wɔde saa di wei ɛnokorɛ asɛm no wɔpa no ka no wɔntwa wo ntoro wɔbi tumi ware wo from outside world no odi no odi dia to so eto be ko deliver center no ni obo di bia te obehwe obusuam e di bia sa ni ho man ka se odi fo no watwa ontro do se ebi mu ye ntro but ebi so ye nokore me ka nokore kire wo enti at the moment abawo ho obeto nsuom sa spirit na ne je ho a otimi ware wo obi se me ko beach ba ma nto nsuo at the moment akɔ no ka wo si wakɔ bi wiase ɛpono akɔto no sa ɛpono yɛ wiase woforo menua ɛhɔ na yɛdeɛ ne anika ne anigyeɛ nyinaa yɛ dɛn ɛhɔ na nimdeɛ nso nyinaa wɔ ɛfiri sɛ hɔ nom na nyankopɔn teɛ meka no korɛ kyerɛ wo kankan Psalm 29 verse number 3 and 4 Psalm 29 verse 3 and 4 na hwɛ adeɛ na kenka Psalm 29 verse 10 wase onyankopɔn te asuo so ɛhɔ nom na onyankopɔn di hene na ɔdi hene saa Psalm 29 verse 3 asuo bi mu baabi asuo bɛbɔm ɛhɔ nom na nyankopɔn nya n'anigyeɛ asuo bi ma nyankopɔn anigye mepatɔ wo sɛ asuo bi atena ɛkɔbɔ pum ɛtu nom sɛ hɔ nom na nyankopɔn teɛ ewiem sky se na wɔn nyinaa menua sky ni nyinaa yɛ nsuo ɛpo kɛseɛ na ɛda asase wɔ so no ne kase paa ne mpɔmpɔn so na ɛda wiem no to obi bɔ mpa ya no ɔpagya n'ani awurade hulumɔbɔ awurade wofrɛ po no ɛpo na ɛda wiem no ɛna wofrɛ so wɔmmra mɛboa wo ɛnso ɔnsɛ ɔte yɛse tumi bi de maame wata ɔnsɛ obi asɔ maame wata yɛse maame wata yɛ bad entity mɛka maame wata wɔn sɛm akyerɛ wo ɛnkanea ne yɛ nnim no
ha yanyira ne akutia ba me nia meka to say all wisdom nimdie nyina free pum woni pa da se de wutem wo ensuo ba woni pa bi afri nsuom wo ya pum apum na ofri ba ye o me nia apum na ofri ba ye obi afri po ase medical be ka some way e platform we so anasa TV we so me pa cho won se wo tesi apunsu a e ya nkyere bra wakai apunsu so anya bia tesi pa ya apunsu no nyira ya nkyere me pa cho se ni so fu wani ase ya ya ka hwe eni so fu wani ase no ka hwe e ya nkyere wan ka sa we de wo do pa gare na tumrika aka na ya de bia e be man fifrate wo wa wo ho fifre ne ya ka hwe e ya nkyere so jo so a sabe sa jo so furu ba mama na so ba mu gu fama ya ka hwe e ya nkyere wo je ho ya nsuo ba sa sori tie nsuo aka sa tie nsuo akotra so dem but ya babu oso a ne ya de okoko nu nsuom ebi oso ba ne ya de okoko nu nsuom no abatra se brekata awurade ateme ho da na awurade te ho sanya nsuo no aka anya nkwa wo sori anopa ade na ade wodi ye hoye anya nsuo mese nsuo kutatumia anu ose wodi padua nyina okati amakura da nsuom okati ama santaso no wanu aka we se aduane anka mfio wakati ama da nsuom kati ama no yeja ana de aka nyina nso ye nsuo minia meka hidden mysteries. Why are people suffering? I don't think any pebre. Men chame de meka sa na ebawie ye. Eno na no ka asem bi. Mese me yesika kwa nkyerema enipa. Afan na meso me braso. Obi se opa me hu da. Sa na wi asete me free adwuma nya na. TV we say ma tra TV so ache. Eni bra hwa me TV so. Nanso se na omuso omu huru me sa na wi asete wanyankopon fo wodu kokosie enfo mi pia be pio sa wo bra nso ya obi enu obahu da but abra no so a enipa na bahu akira kwai timi so me bra nie etimi nia me yesika kwa nkyere ma nipa enti from your papa person be sika kwa nkyere ni bi papa no spiritual knowledge ha me person me ba me nia me ho ba one touch problem be at the baby ya ho adwuma me sayare papa yare spiritual sickness ana me ya ho adwuma yo yare bi ho no a physical na so de bedu manimu a me pa so e convert ni ada spiritual ni ye fro na ho oto ni padua no nyina we fi ti su kosu na ase ma ye ni pefita baby ayo ye bia bra oduma nkuma ba fo so ye fri ho e de amawo abras ka ganya mekase ne ba na nya mekase meti won so anu ma sore ayi adwuma bra no oduma ko fa me so muaw spiritual marriage won so a wa warrior e dey mawo we bibi anya yiye ma ba kire de enti o kire ma ba kirem de enti e basa etimi ne afra me number ni 0553 011 926 0453 011 926 sharon so say me ya sore kwasi ada bia me pa cho so me sha 8 o'clock no port 10 just 2 hours uti aso dem bebrebe sa adai kasa tenten topon ko me yo hirinti ben kasa nche ube pie ma so dem wa me preach acha 10 minutes 15 minutes ada ma cha pa 15 minutes ma pon kasa tenten topon ko asanu ma bon tofa na me dia mawo we ya badwe ma ko sanim na ya asema me ka che wo no oduma ko se wate eja muawo eja nshraw eja nyo kase me pato so frame ya enkasa bebre papa mpese mbeska kwa nche ni bi papa mo spiritual marriage papa me wayare bi papa wo me ha me kopa adwuma minya papa me bi adwuma ne nkoyie papa mpese oboa me enti me ne dai na me no aka ho asem no ba ni aboa wo kasa tenten toponko enti me nia me du si ya me din ane sikaga nyamekase sikawura sikaga nyamekase shano so say me ma so dem e ho na se susum na begira wo onu oduma nkuma no akasa yi ni huadie sikaga nyamekase ne ba na nyamekase oso ni asase wura eli adwuma ho enti ho no na say
ɛho no anase ɛho na se kyerɛ na hwe agu ntutumrika na bra na agya bɛfam so aboa wo mene me kasa me di fo ba na na mesika ana na me na ba na mesi ha ati onipa bi a wotie me chia me manyina everlasting power manyina me chia mo me chia me kasa me twetwo mutwo me honam me dompa mu dompe me ankasa me mrs me yire lady Rebecca lady Bax mommy me chia wate me do bebre me fo baby anka ho da I promise you obeka sa ko dwananum aya pam wo se bo aye di so me chia me manyina me ankasa me ma me chia mu nyina na agei me chia wate me ba pa ne me chia wo me chia me manyina na so me chia mo soro ma me chia ni pa bi oje bre na o tira se mo hwe me oduma nko nsirawo me number ne nie me de ma sama ba wiye 0453 011 926 0553 011 926 bomodo na frɛ me samia mantimi amfa na same bai fa wo bisa na sama na se ka kire papa mpese ana ma me pese be ska dwuma ne bi ana sika kwanche mpese be bi wo de ho kwanche ne be ma wo di fo ba same yire so de be fa entra sentia me yire me ka nche ne se me pese fo no wo tia me yire me pa to frɛ me a me mfa me ka no kora cha me wo yire so mu me yire a me so ntimi mu me ma ne nyeye bu me yire ne bu obi oba pick me phone me ya na me to enyo na to ma me enti time a wo be frɛ no me pa me fa me mpa me mfa tie ne ye bra na me mo no odoma nkuma enyo kese na ko ne ko dia dance me ni watam enti frɛ na awurade be fam so aboa wo me bi si ya odoma nkuma ya adomo a okira same time anumra 5:30 to 6 okira ya be sha sentem 5:30 to 6 ni apon men kasanche kakra bi mapon kasatente entoponko onia eja israel eja muaw mesra skadwa nyame kase ane bra na nyame kase se won to ni nsia boso mfamu so eja mi wasum na tumagu na de awura wadwurim ne de awura wasum ya ka asema wontie no wonyi mfirim na otime atu anama oba na oba bajo mu a e de adanse ne bi skadwa nyame kase ne bra na nyame kase israel onye okese onte wasiem wonhwe okra so ko so ho masem okira be sa ba bebi asiemu na bu aho kwase ada bra baby a bi a distance is not a barrier baby obi atumeka ne bra me de wasie ya me din ani skadwa nyame kase sikawura bra na memu obi me pa to me da se aja ya domo a okira be sa hia bye bye.